Bosome ya frane se ahenime ne de atoso dadu nensia enene ya wada nsoso ya ene yada ene no pay ensempa yensa ntwerofo wo mu firi enu da wi achanchemre fa da suo mu nyina wo mobo ano bo ne boa ade to se mufu anim no eno ena no pay se on Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra wo man ga na ahenkro ensempa wo mobo ano amase mufu aso ho no anope ye de brew eduru aso mu a etese takra eno se hono efiri SOMPA 106.5 FM Accra live e wo SOMPA 93.1 headquarters Asantuma Agiatum ehwada braka sabre kro na yuko 100.9 so je e de ama Asanteman 90.7 na nse yeduru bunapu FM SOMPA nkransa 106.1 chachimai SOMPA ahenkro ni ho sabre kro na wonmo e wonfimfini mantamu nyina nso kitem e wo mankasim kingdom 106.1 FM kase bokro ya no agye ne home na wo bono ne na afa nyina 98.9 enu ya SOMPA sunyana laji be kwa na abro sanum night market ho e na afa 101.3 dom SOMPA 101.1 na no wa hene champion ne dom no wonom e wotakwa ene ne nso eye mo ntenso ba bibia e SOMPA kase no a 103.3 ya SOMPA takrade na channel so se wo abrochi mamu titru ne France a Adamfopa radio Paris Montenso ye wo ho anopa nsem no de edi mu akotena na nakojoje company limited waso ye mu Endpoint Homeopathic Clinic Dr. Dubuatin wade physiotherapy aka ye ho a 2074 ekuta mu bie no de edi mu akotena beti bi ene se etuo akasa ewo oboase namso ma enipa ensia bebia wo moda no ano de sada ana akọ soko ayre hosam ne se asembiasio na eye enyina makwane a ne nhoma ene emunu ya ho je na esie ye de ba no pay enchechire bi akoso ewo Prisia Huni Valley namso amafutu akose de beya ye betimi ahye ehumasuamu kina ne tichu ede amama chenecheno wo chena no wache ede amane wura enkabo mu ene yede ya ade na emonye ntitemu se memi di kan a mede nkabo mu na eba sono ma na wo mo pese otu franka ne bi na eka asemi hwan ya yede honsam oba na wa manyosem krono emu no wura kusibuafo na de atodwa se wo hye enipa hodo ya wo mayi wo muti ewo NPP amanyoku no emu se wo mo pese wo mutu franka no a Dr. Odehyieba Aduchum wodamu sronko kra abusua kasa ekunafo nso kasa saa na manso ka bie owura Charles Kwajofosu won de sabre wakwa akoda na mmom akasa ebekore na chi abusua no nsem a wo mo de ba ene ekunafo no manso de wo mo krata aba anopai yede mu nsem obreo yebekwa amano ne na ensem ahodro nso efiri honomo eba no yede atoa kase ebo no so ede amamu Adwoa Asare enimidin anopai mene triple A ejapia APAM DADAA afei ensem no enchiremu ankasa enie yekọ oboase East Mensin no emu ewa santimantem ne ho na beto dwase etu akasa ma enipa nsia wo ho akan ya akodaketo a wotua nofo ano wono so etu abobani bi aka no ewo mpotemu bi a yefre ho kwa benakwa na asemi wo mu echiremu ese eya fanu ahodo bi ya ahensem ya ekoso ewo wo mu entem no yede asem no kopie mu ewo court na court no etena se no ene wo mu bu a asem no ede ma efa ba ko se wo mu na adi nkunim na abusua no a wo mu di nkunim ewo saa ahensem no emu no enije mroso ene kyese wo se wo mu eji wo mani sesa mrantie ne maba wa ye won potem honom ebigu abobo ya mu na ebigu pragia mu na kyese ekwan ho shi djuma no wo mu dia no na dansini ba ko ya na nani etua mu ebie ene wo kire mu se suspect no a wokotu tuo no ye frɛ no Kofi Cole wono na eboaboa dom na no se wo monji wo mani ewo empotem ho enti enije mu obi anim ba bia Kofi Cole ekofa etuo no free ye ene woto ye nipa nsia ena ekoka wo ya na akoda ba kwa wotua no fo no eka ho ebie na enipa nan na
etuo no eka wom no ya hye wom ewa ya sabia mom de wom yeyi wom amom akofie nemom obatan ene ne bana wotua no fo na no ne de ya refer wom ekokofo anoche aban ya sabia se de be ya a doctor fo ebetimi ahye wom apomden ho nsem assembly member ye owakwa bena kwa owura Charles Abu echirechiremu echire SOMPA kase enti mi bopini wona yeze omjemo a obi na atutuo abema bi efan kofiko na atutuo amanaka nipa 6 na aka wo mo na ebudam de enti mo atutuo omjeze ni na ne papa oni kuma ahemfo no e wasem bi wo court na ne yakobu asem na ma ne papa enti se no ho ani gio se no ho dian yo na odi tutuo no a aka nipa mako 6 ne yare ho mu kura ne se obata ba ko ne ba onyanya afe etuo no abo ne nan ne nan ne sifom no abo mo pie kire na obusa me a ne yasi okro nu ha mo no e fa tutuo de we ni first time a me mehu ba fa tutuo asem de mostly taibo ni din onu mabasa mu se bia se ntokwa ne ade sa no ba fa tuo ne de we ni first time a mehu so watutuo se bia se ne ma ante de a ne menim de oh ehona na me frɛ yankopɔ ade police station okrom and me frɛ police penyin wo ha no no me frɛ na no so frɛ patrol team free bidiem e mo bai ene ya ekotie yeyi eye assembly member wo kwabena kwa electoral area e wo Boasi East Mensinu emu owura Charles Abu ene ye firi owura Charles Abu de esu a yenko afigya kwa abre atifi ehona ahenkuro bo aman soko tetrem ene chechewere mo ewo no na timamufo a wosoko na won musun se enyina mahoden no ayese brode ebaye eba bebo a wode na nsodu ba bi aye ne ho segya no ene se ye somfo papa ne nyina wankuta ne ye woni beba ahoso no na asanso atwewaso de ano eya na de ntia wo mo kan we ne se won potamu ho no wo monya adage akenkan enkane enu ya light post no emfote ense no kura be se dumiensa de mfote didi ase nyina enti amati mamufo kura hu bu abɔ wɔn eno na yansa ntwere ni ba bedu okɔbɔ pini hɔ na timamufo ne kasa se we de Honorable Emmanuel Aguma wɔn na yɛ aban kra chepani wontie na wotie ne sanso a SOMPA wɔn kran de mempani nso bɛte na wɔn ma viarefo ene ECG fo nso aso ntibi no wɔn mɛboa wɔn ente saa kanea a ɛbɛboa wɔn no ebetime de hawaba posu no de abubu kula ase adum bi na adum ye na e ma no nkofo ndise anka akofom ti no ne ye haw pa wo masu bobs kra ni ha ni nyina obi antimemfo na ode bob na akobobos nti masu adruye na akosoro so anjongo ho onu mu nyina light ni bi ni ho ama posu e ba posu no gu ho o mu mfa ma ye adwuma ma ye eno so ye haw pa nti onum na mekan apozu nuwe o munya nsu ti esu semso ye wana yi o so ma na duru aban nim ne se kwasem ne so obetu wonye moa se de posu no ho ne ntu aso de ade hu aboye sanse sensuo mura kwa na mframa fa na obi ayam hye ne nyina ya pia bi dra bonten sanse bibia timisi a betima kotu fire we no emfote na ase kane anu ya ne o amatemamufo hu bu abɔ wɔn a wɔne yense ntwe ne ba bedu edi nkomo we afigya kwa abre tifi soko ene free buy wo ensemfofro emuno enra na eye eda yeyi esi honom se ye de celebrity akoda anase enkoda ni tichu ene emaiwa enti uko presi ahuni valley empotemu ewo bogoso a enchechire bi koso nam so mapanyi kwantrefo a woda ehumasua ano ede atu edwa ya wo kiremu ese ene ehumasua ene ye oma bia fapem na ya reho pa se ba bia omayi akọ ewo humasua ensemu no ukompotem ahuduo binimu a ema ne titru nkoda no wo da so ne nam ya wo mu enya ehumasua papa no wo sese saa de ne bekoso akoso ewo mai mu dia ede wo haw bebre ene beba sanse se wo educate wo ba no asede ya ne ye kan no na chese wo mamu no nyina enkanko ena wo de ehye ase no na HR ya oda education directorate no ano ewo bogoso owura Gapson Boaben ene yensem trofo etwetwen enkomo ekire ne enti a eduru sa bre no ewo afibia mu no a wo mu ma wo mani ye den ewo emma no wo mo ehumasua ensemu Mr. Manu war challenges be brave and what team now or say the girl I am, the change I lead. Girls on the front line of crisis. Word front line. So bakaya tam na ye first COVID by no. We say health for no we are front line workers. Into no
me ne wo ya lockdown wa ye hye dem no mo de mo abonten a mo ye contact tracing ne ade say challenge no mo facing direct challenges bebre wo ha ma no face ebe ne teenage pregnancy sikasem what do you call it drug abuse ene de keka ho twi man san wo hwe wiase nyina ma omo ti ho omo nko school omo ye over 122 million wiase nyina. Ora Gabson Boaben HR Education Directorate ewo Bogoso nene ene ekoti enu achi Girls Education Officer ewo Empotem ho Ora Yere Naomi Kodua Tismark wono so echiechire mu se awofo no womo ewo asodie kese pa ewo womo ma no eso enti abribia no esese womutimi hye womo ma no enkuran tichu ema na womutimi ko school. Yansha ya maya ni nkran mo hu se omo woda achi papa ya fansi o mani so na omo so atumi adi bibia hye omo adwunu mu se ya ma wiase keke na mum ya ba wiase se ya be bobra ama ya brabo ayefe kwada no so nya ya ka kire omo ne se omo ani nafem ene ma ne bebre on ma ya na fe ya gina omo so awofo ne do omo de namfa nkran so do omo de namfa ebi dressing so omo de ne ma bonten kura timitu obi sinti dua ma ekokoye nsohwe enti yesra omo se omo enam abonten omo siesie omo ho kama Eni ekotie yeyi eyora yere Naomi Kodua wono ene ye Girls Education Officer ewo Bogoso ne krakra mu adesuafo no a ye nkyerɛkyerɛ bi ede ma wo no wo so kasai. Child education hu ni sese de bia ye ya ebe boa ye ma adi bi se ye bibi na so bi gu ya bempa ye ntie de nipa ne ka ebe ma ye nia ye de ne akoso aye ne ye ebe ma se ye bibi ya focus on what you are doing ebe encourage you in many things. Girls are my own say mba vulnerable, so they should stick to their education so on baby school and become someone better in future. Say yes, mba do some sage bia difference beba on ho a bit there a bit say ubenya have so be menstruate when for besha se abobo inti I was say mba I was say yes sua de sa that chin a bit me penim pa adesuafo binom ene yete wo munken ene abusua bra Facebook o behwe adesuafo no na sade wo mani asi age a wo mo kyerɛkyerɛ nsɛm mu SOMPA 106.5 FM Accra ehode wadwenkyerɛ no won kanto so no yehia sono ma won ma yi won hwene so sɛ adekye sɛ yewura afa ofrom na wo mo kwa akoto aba yi kandini obekura franka wo mo so wo mbepere bie no ba akone SOMPA Odehyieba yewura Dr. Abraham Champon na wode ne nto abo na pie mu won kramantam mu bra wo be pie mu nso no enya duru nkran de a ene international national reporter na no ponchecheku woto mankyere no na nkomobom no wo be kyese wono se koba se franka no wonya kura na wo ba bedi so nanimu a ne dwumadie nyina yesa wo be boa man kunimudie no ayeso no dia e won kabom mu unity ewie so antetepa discipline wo be ma aye adwuma pa na bambo de ene ye mfa mfene fikire kura ende ka ho se twe na mpuntu nso asa ba be ka ho. I also assured party people that the key areas that I will focus on should be wind power, and also as part of my campaign messaging will be on jobs. And I asked them to look at what I have done to help in the private sector, and I will be able to leverage on that with government. I also made them aware that I'm the youngest presidential candidate, parent for that matter. And what I have done in my personal life will also inspire a lot of young people which will bring them to vote for us in 2028. I assure them that our future government will focus on infrastructure, health, education, and road everywhere that we go. The Eastern region, when I started, everybody's talking about road. Sonomba ura Brian Champon abetifi de hye no ene kasa ye bra okokohia esi ahene ne atu ahenefo a wo mo so na manyoku num e won kramantam mu na no ponchecheku nsa ene namoso a yensa ka asemi Yeda so ejina amanyosemu na kane penyinipa no oda Public Sector Reform Secretariat no Thomas Kusibuafo ene echiremu ese wo hye kane soafo ya no wo hye humasua ensem so aye kasa yi wono so eka enipa a wo mo hye nim se yebeto aba ama wo mo na wo mo him franka de ama NPP amanyuko no Dr. Yawo
ɔsɛe adutumu a ɔpanyin no dance kora wo mo a aka no mu na wɔse NPP amanyɔkuo no ebrewie duru sɛ wɔn de wɔn ani ebe focus wo papa no so sansa wo hye adwuma ya wa bɛbɔ wo mai emu ene ne track record wa wɔno ene nipa ase wɔno no sɛbe nkeka wa na efi bia ne controversies bia nhyɛda mata ne saa na wɔse wɔno de ohunu sɛ ɔpanin na ho brase ene ne competence na ho fama ene adwuma a wayɛ no sɛ Ghana fo bɛma na kwanya no a obetimi aboa NPP amanyɔkuo no aboa Ghana nso sɛ ɔman Bebre, as we speak today is Dr. Aduchu. Onuna nehuni asem upulu unity obey more successful because as at now minhu guidelines ya unity ebetimi aba ama the entangling elements no bia waka chiro obi say okromfo yeto abani wie ya na wanya. If you have nothing to say, don't say it. Don't say it. I believe say I'm well poised to say Ora Thomas Kusibuafo Kane Chief Executive Officer Emma Public Sector Reforms Secretariat. Anopei baby a wo bia no kase no na kwajoje si company limited oton adanse ho ne ma papa. Wono ene kutamu a wafa ho ka nyina ye de ebrewo na moma remfi center so nkon na ntinti no Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubu attenda no say physiotherapy na akoho ebia na ye kidney ho hawo wo de no eye ntini mu nya de wa awo na anwo wo mo ene wa wadru Endpoint Homeopathy Clinic eno ye krono ma bo hia wono mo e wa santima mu ene fe shell signboard enkran ene na afa spenters kwan no so won se ka won ka ho na kona fe yade ye hyehye ho no wonom ema wa no adru na emu kona se immune system no na wo form pe 2074 immune booster na wo ma ye na abefo kwan so pa ayese nsuo no anope me kanfo de mawo na emu wunni mfinhia dumienu a enko ho saa na wo nso a wafo afuru na wo ma akwada no fo no anope me kanfo mawo wokuta yemu ene ede kase ne brewo na ntantem ma yenko yewura Charles Kwadwofosu Daddy Lumba na busuam de na eboboba na yede honsam ebrewo ansa na no yemfiri wo yire no so ne yemesi mma no a ena Daddy Lumba so ma wo mba Charles asase so Abusia yetoa ensem no so na abusia a wo mode hye ani owura Charles Kwadwofosu ya dodo no a efre no Daddy Lumba wo bia nim se opanyini no wo kɔ ne kra achi na nsensem dodo no a na asɔre ni wuo achi abusia no se wo mo edan aprosifo sesi aye kasa yi se wo mo ma nhwehwemu enkoso no wo mu hunu adeko poten ya enam so ma Daddy Lumba wo to ananom wo ensie do na wo hye enkrata ya wo mo ede ba ye no a ne yere akosua se wa afosu ena afei ne nua panyini enasi na afosu womo ena womu din eda saa enkrata yi eso na ne enti abusua ne se womu hia nhwehwemu ene se asem no esi ye no adansefo ka womo de aprosifo ka womo de ena afei owura yire Priscilla ono so ka ne de enti report no ayemiensa sesi a womu hunu ne ye no kore enu nti ne womo se esese aprosifo ye nhwehwemu sonko wa asem no na eyewitness account no de edi kan womo se womo enya no entie se owura Charles Kwadwofosu frɛ na danfo se womra ne fie anajo na wobedru ne fie no eye saa da no a Charles Kwadwofosu efiri mu no wo frɛ wo bi se womra na ne ho mfa no na nipa ne bedru efie ho no wo bo pro no bomu amanfo e wo fie ho no wo ma mienu wo gina bonten ho be don hwiri mienu e ma wo san na chi si wo kofie wonam kwan so kofie no wonya telephone call se Charles Kwadwofosu no wato ananom wo ense no so wo haw obi a mema ba ha no mo kora asesi a nipa na frɛ me se me mra na ba ne san na nipa no atimi afiri mu saa eno ye eyewitness account ena prosifo hwehwemu ni nipa wono so ye hwehwemu sonko koda ne ma district magistrate court wo asam no mu won kran ha no wono so kire mu se eye Daddy Lumba obia enim se sebe na wo asichire yade no wo ye diabetic na wo complaini ye se
ne nan ɛna afei ne sisi ɛyɛ ne ya ɛyɛ 24 July ɛwɔ afi emu ɛne yɛde ne call Sunshine Diagnostic Center sɛ wɔnkotwa scan na wɔn mo kyerɛ mu sɛ wɔkodura yɛ asabea wɔsɛdeɛ na Dade Lumba asɛ ne home no ɛwɔ soro ɛne ehu a na ɛwɔ ne mu no na ɛsɛ sɛ wɔn wɔ no paneɛ bi na wɔba fam kakra enti wɔn ma no anesthesia yi bi ɛkyire ɛne transfer no sɛ wɔnkɔ bank hospital ɛhɔ ɛne wɔde kɔ free mu 26 July enti yɛ wɔ ne paneɛ no 2 days akyi ɛna Dade Lumba ɛhwɛ ne nkwa ɛno yɛ police for a report ɛna yɛse yɛ frɛ ababaawa bi Priscilla O ɛno deɛ edin ɛwɔ nkrataa so ano no Priscilla O wɔse wɔno no account a wɔde baayɛ ne sɛ Dade Lumba eko free mu ɛwɔ bank hospital nso akyire yɛsan bisa no ɛna nipa korɔ no akyire mu sɛ Dade Lumba ewu wɔ fie enti asa report no akwakoye bebre ɛno nti ɛna wɔm se we die adaworoma department a wɔn na ɛhwɛ nhwehwɛmu nsɛm ɛso wɔ Ghana Police Service Criminal Investigations Department wɔn frɛ Priscilla O no ɛne owura bi a ɛfrɛ no Philip Kwabena na afei dodoɔ no anim no se yɛfrɛ no Roman Father Dade Lumba ne manager anameboa wɔno so wɔn frɛ no wɔn nyɛ hwehwɛmu wɔ asɛm no wɔn hunu nokore ya ewom enye saa de a enye ade abusua no wɔn bɛda so kɔpem sɛ de wɔn hwehwɛ no wɔn nsa ebetimi aka ɛne Dade Lumba abusua mu a ne yegyina wei edin a wɔso no Charlene Fosu daughter na kyerɛ ne babae wa no ɛne wɔ se wei krata no wɔrerezi na de amasansankyerɛfoɔ nkenkan bi na amansan so asonte bi na wɔn mo kyerɛ sɛ kɔɔto nsɛm a ɛkɔba wɔn mo maame ɛna ɛfɛ abusua no wɔn mo ntam bia wɔn mo sɛ mmadeɛ wɔn mo ni ho ɛmakye ɛnya de a wɔn mo ka ho wɔahoro wɔn nsa de afiri ho ebio sɛ ɛma yɛwura Charles Kwadwo Fosu ɛne wɔbapa akosua asɛwa Fosu wɔn mo wo wɔn mo no wɔn mo de ɛka ne prɛn ɛnyɛ prɛn fa sɛ we bia ɛkɔ so no wɔn mo papa ehia sɛ broni bɛsɛ wɔn mo ma ne be fitting barrier sɛ de yɛ na adatafoɔ ka no ɛno akyi ɛwɔ sɛ wɔn mo kura na kyiyie na sɛ de ɔte ase na wɔpɛ na kyi sɛ de enyo no wɔn mo nyɔ ne saa ebio entokwa a asesa aboaboa so nyinaa ne sɛ de social media foɔ ne nsɛnkyerɛfoɔ bi atwe wano asi ho ɛno na ebidi ba bɛsɔ ne kei no wɔn mo ho kwan bɛfa so a wɔn bɛtase ne sɛ besepa ɛne kɔ ni mahaban ɛno akyi a wɔn mo ka nyinaa ne sɛ wɔn papa no ɛwɔ sɛ wɔkɔkɔ da asondwe mu rest in peace ɛno akyi ne mudie nso ɛwɔ sɛ wɔn ma aka akyire ekuta mu yie titiri ne wɔn ma ɛkasa ho ɛna afei sɛ ebi wɔ biribi kampo a wɔn ka biribi a ɛbɛbɔ abusua ne nyinaa ka bom ne mo nyɛ deɛ ɛbɛtete wɔn mu na ne daakye no a na wɔhwehwɛ no na emudie ne hia no nti timamufu aka akyire nso ɛmɛ no hia wɔn saa we deɛ misi ha mekyia obi bia na megyina nkodaa ne nyinaa na mu ɛna mo kyerɛe Charlene Fosu daughter of akosua sewa Fosu and Dade Lumba c'est bon wawie ɛno ne nkodaa no nso deɛ a wɔn mo ɛde aba ɛno nti ne yɛmpɛnso bi nom ne yɛ massage yɛn ho na ɛno akyi no yɛmmrɛ sesi a mɛnkɔ ansan na deɛ aka akyire no ɛkyɛ na ɛwɔ ne nufusu a ɛde afra Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim sɛ yɛ prostate na baabi omutimi yɛ screening ɛma wo hu ne yie etu ase a na ɛyɛ endpoint homeopathy clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa baabi ɛna adwodwo na deɛ fa ne premature ejaculation no a bɛɛma bi a wo ne wo dɔfo akwakohyia asɛ wo di ne ho agorɔ asɛ wo to ntɛ ɛne yɛ bra endpoint homeopathy clinic na yɛ mmoa wo ɛma ne mɛma a mo pa wo ɛyɛ endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fua yare bia infections bi na wo hɔ anase bia wo hwɛ wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kuma se wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma boahia ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mo gyina mu ankasa ɛwɔ spinters baabi friend no share signboard no woduro na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛ wo frɛ endpoint ɛwɔ 0244 867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mo da mu fo ɛwura mepatwɔ bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag yi
biem. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me share ya me ka say yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia jimi ni me fie fo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me ka say me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ama ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa say na nananum se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduro. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esi nananum dodo so. Se de na dodo bua ma nananum enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene ho a anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia wobenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi atom. SOMPA TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa SOMPA 106.5 FM Accra no panonsia kasebo a Nana KJC Company Limited aso asene ene de bremo ye kɔ amanone na US State Department no womo de nkrata abase ahoho beye ensia bi a ewo man no emu yaje wo mu visa e de afiri wo mu ensem na nienti a yaje wo mu visa ne se enipa ensia kɔtena social media so ekeka ensem bi a ensem fata efa Charlie Kirk ho ya obi anim se abrantie die na oye conservative activist pa ewo man no emu a na wokasa edi etia nema bi a enkoyi na womu echiremu se US President Donald Trump wobo Charlie Kirk abaso se abrantie no atonanam ewo ensiedo de na wo hwe kwan a yefa so ekun no nso a na eyareho pii anka na enche wo ba bedi ni 32nd birthday ansa na wo firi mu no enti US for ebo na baso ema ne medal bi a ejina ho ede mafa ahodie ya wo mu kiremu se enokra na eye the highest civilian honor ewo US mino emu na yede sa abaso bode no ema Charlie Kirk no ena nipa binumu ekotena social media se hwe de abrofo na ekire hwe de President Donald Trump ekire na nka Charlie Kirk de wo hye ni sune ne ban ne ndema bi a wokekan ye wabra wote ase no a enkense se ye de sa abaso bode no ema no kora enso Donald Trump president say want na se nyenhwe han emu obi emeka sa asem no emfa Charlie Kirk ho sanse ene abrante nipa dodo no a ena womora ho ewo ni wuo no ho enti sa nipa nsia na yaje wo mo visa no ba ku free South Africa ba ku free Argentina Mexico ni ka ho Brazil ni ka ho Germany ni ba ko ka ho ena de otwato no free Paraguay enti sa nipa nsia ni nyina no President Donald Trump say o revoke wo mo visa de free amano ne ho no eba enso no ene ni nuanom ena no pay yebo ano ede beto a wo se na nakwadwoje si no nsia bre mu kase yebo na bi afe no waso afidi a de na edi mu akotena yede to a ono bi ne se yewra bran na champion de atoso no ma nanim se
one de nkabo mu afe mpuntuo ene discipline bambo ene hia no pa ne maya opese wo ba betu franka no etu akasa ewo oboase is mensin mu ama enipa ensia yede wo mo akopie mu ewa ya sabia afe jakwa abere sokofo nso usu se wo mo nka ne enua emfote ese no yede ne nyina asi adwoa asare enimidin mene triple a mine ejapia APAM DADAA call Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube ya SOMPA FM Live Ransford Adama TikTok wo nyina yegina ho SOMPA nkura bata wo mamu asantema mu 93.1 101.1 wono mu a ewo takwa ene na afa wo mo fai 103.3 ya takura de na and 101.3 ya doma 98.9 esunwane 90.7 ya nkransa 106.1 ya techimai and 106.1 esanso ya kingdom adamfopa radio for abi anopa ye dan ye ho tiewa ye ba e Ghana today.